bia kwaba medi ede adwa searching na gonja fo ade hye e na omo e kire se omo mo mampani dada John Dramani Mahama 3 days say onfa Emma eye His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Congratulations, because Nana Addo enrini abano na omampani dada John Dramani Mahama onje entum se we de ngugu because 4 years no e wa heya na demonstrations ekokoso e wa Ghana ha no nda no mo hyetai wa ha na say no yande a emfa somdwe emba because abato no ye ba beto no asomdwe hu dawudi ye bo papa e na wiase afa na nyina so Ghana e ba beto aba omo ani edi echi papa because owo nim say Ghana a very peaceful country a ye mpeye ho asem ti say ato abewi na se basabasa ye bi say e bebechi na omanpani dada John Dramani Mahama a oda NDC amayoko no ano no eso ka bibi e de e kire ne nkrofo na say youth no na omutumi e calm down na 4 years no e wa ha who knows say be next 4 years abano kra no na we really enti no onjintu na o man Nana Addo congratulations say the be ya omo ye demonstration no omo ebejai na chesa asomdwe aba na yedi Christmas no fefefe enti nsima omo de atudwa Plan you for peace and development for ne omo ti omo gumonten so na ko omo ko de nya de kokko no omo de ko de fita omo de kwahia ho omo so omo fa mampayin da John Dramani Mahama e no omo de ehia no aka kire se wo nkunim difo wadi nkunim sebe enso hwe de nipa mienu e kotwera anya hwe ba ko na be no ba ko di nkan MPP NDC woni mampayin Nana Addo Akufo-Addo e na wokon no esi omo betiri so e na wantimi ankukura nkodu ba bia se okuduru e na oso wo home e na mampayin Nana Addo afa no hokọ wanjintum na yenye wiase wie no mampanyin di na obedi no kra no besom Ghana fo bre adeso a ye betete wo bra medi mampanyin na tinye fita obedi mampanyin mfinhia na wie no tie fita enti eye de nyame do ba ya Ebeneza no de waye no jai na de betena fie abusuapanyin de empa ho da ye bebo abusuapanyin na ye ba be frɛ bejo fans kama pa na omo se bi we nyina futuo we nyina no wompa wombesere ne se court no da ho court pono no ye bie adwodwofo no kra pon apono no da ho obi atimi wuram woni kan kwatra ho no mfra adwodwofo ne se mumra we de Supreme Court misere mu amadi nkunim ye wiame ene court no kikan na wi ache no odi ntwa ye ka kire no a obeje atum na ye kwa ama no so biu Adams aba ma no so Adam ko benkum so ma mintie o enti de omo bra ene omo Nana ayi ho anka so se enti to omo to aba no Nana Addo Dankwa omo with the court, Emma, according to Emma Ghana. It is there, almost better, Nana, Santa Mani Mama said, or almost better, it is almost from our 3 days. The 3 days need to was the mama owns on phone every time. What do MPP for no mo si da bi ye Gonjaland Youth for Peace and Development ana yeah ko so no owo Gonjaland for peace and development it's owo try all political parties CPP BNC NDP obia all political parties we know we know owo for obia there on back for na we are Gonjaland Youth for Peace and Development no we are peace work with and bupe ene no patam Central Gonja na ne wuru wani kire ho a amanfo ani abere pa amanfo kasa han sabe yempene abato ya bia ya bu yensem no amanfo so kire ma abato na yeto ye no ye korogin fita Yesu ne mowre so ento mo hu de enti a NDC amayoko no beti omo agu monten so na wa ye kire ayedede ama amanfo so ndua wonya e wo man Ghana mu wasen no on besere pa omo wofa ene mampanyin da John Dramani Mahama wo ne no bonso abakoa no di sabi aduane baako hye pieto baako dampa baako so
wakasa omote omo kasa awote ene etoma toma mampanyin da John Dramani Mahama beje so toma o enti we do omo ka kire no adwobre mra wonti ase eye kosku ye dintwa awia mi pitu mi wiye mi sunsanzu mi kofie mi san ba bio P3 na bɔ me ho moden kakra enti si akoto ba wie na wadintwa jitum ne yanko ye ni mofa we do omo srofa omo so fantumum se wo ma adwobre mra na fi wonyintum 2024 beba fine wo ma bio so ania wo mra fie ni fie kuntu ehwani a ni nchia na eko wo mbeje ne fa so abusu panyin no mo de bema no eye ba obegye ntuma obetena ase amanfo bechiachia no obenya nmunyam pa eso na ensami nti no ye kwa aman so na ye ne Salifu Adams atwetwe nkwaman bofo a otonkra edi free bupe ene no mpatamu Gonja Land Youth for Peace and Development omo ya promoyi wo monten so no na wodi akire Salifu salamu alaikum na sa work no ye de ba wie ye peace work no aba wie ye Nana omo se omo ofa mampenda da John Dramani Mahama wonyo omo dem potin the former president John Dramani Mahama for development and yet Adams bi wa homa no so na fe na twetwe nkomo modi kaka chose Adams ma ye na se yamado bofo to nkra free Gonja Land bupe en mpatamu Central Gonja Adams ne na wote ye no afi yemfie ni nche o my Ghana fifi mantemo penimpa ya wono na woda atankonwa ye wo ha no wodekro ya eno yo hene popro ye wo breman esikuma na na matankonwa wodefo amoa kwa bodu ene ni wodi ato my Ghana manyofo enim se yato abawi ameni yakenka ye hunu ni podi nkunim e wo mrahye bedwa bato eto ye mampede de enso ye hunu podi nkunim e wo behia se mpepre ya ye kase na de ba ko pe ene de ani bedi ache eno ni mpuntu eno nti obesra da se party flags ni omukurekura wo mu him e de fa montin so twumo me e de fa montin so se wo montin ne ma bia se no wo monto ni nyina hu baby na afi wo mu nyina nka mo hwe kwampa obefa so a obeboa ma asomdwe e na afi so mpuntu nyuma hodo etimi aba o my Ghana nutu ene nata na se mo wo kan nyina se Ghana fo nyina nim se mampani akufuado ene yi no se wo no na Ghana fo kwoto aba no wodi enkunim di aka ye se ye nyina be kan ho abom na afi ya hwe ama de ba kwa Ghana fo mpempi no aye bohu da roni esrese emeye mpuntu no etumi aye adwuma na odefo ede nsemi to dwa na ya bra emrahye bedwa ne ya to obayi no ewo esikumo odobe brakwa abato mpeso so Alhaji Kobna Ganza wone na pamfo ebo apro eba na tena ye ebe chia no na afi wo mu ni bedi nkomo ebe da na ase nso se ni wo taichi ema abato no ni nyina kwa wie ya sese de wono eno mato aba eyi no no kasa no nchi mu ahodo de ba ye bi eni Flag.
Wei ensɛm a ɔdɛfo ya wɔno ene pania wɔda nananom atankonwa ya wɔnom ɛwɔ Breman Esikuma na afei wɔno kro ya ene mfimfini mantemu Regional House of Chiefs wɔda wɔ mo no ɔdɛfo amoakwa boadu na wɔkasa wie yɛkyerɛ no yɛwura ya wɔno nso ya to abayi no ɛwɔ Esikuma ɔdɔbe bra kwa abato mpɛso ade so honorable Alhaji Kobnaganza enso de tudwa kyerɛ sɛ wɔhyɛ ɔmanfo yɛ wɔ Esikuma ɔdɔbe bra kwa bɔsɛ ene yi a waba bɛtena konwa ne so sɛ emrahye bedwani no ɔbɛhwɛ na eniema hodo ɔmanfo hia no wayɛ de adom wɔ mo afei wahyɛ bɔ sɛ ɔba bɛbɔ nnwuma kwan de ato ama mabunu wɔmanya bia yɛ afei emiamia hodo a wɔn makwan atete apra pansam so wɔbɛhwɛ na ɔte ho na mo wɔsi afei nursing training college nso a wɔn mo pɛ ɛwɔ Esikuma ɔdɔbe bra kwa hɔ nso ɔba bɛhwɛ na wɔne mpanimfo akasa sɛ de bɛyɛ a saa nursing training no ɛbɛba so wɔba bɛkyɛ ɛyɛ machines nso ne adeɛ de ama nkrɔfoɔ de ayɛ adwuma hair dryers na asefo nyinaa so wɔde bɛma apprentice fo mpɛ sɛ ɔmkɔsua adwuma ɛwɔ Esikuma ɔdɔbe bra kwa hɔ na aboa ama wɔbɛtumi etumpo no wahyɛ bɔ bie mu so sɛ wɔbɛtɔ cars so de ama nkrɔfoɔ na wɔn de ayɛ work MP ne mfa so aba so ne mfa so nso aba adehye a wɔn te mpɛ so ane so ɛso ne nsɛm ahodo a wɔde to dwa ne bi enie